Nwakwaba eba etini safo we eyade etoso miensa ahwe a etoso mienu fache me ese ache pi a onte minka eno se me laptop na me di dwuma no so gu so mane se tene wo se me oda foforo afi na me adwuma ba bedra me hya se na family ya dwuma ntanya bu apayo emu no bibi ne si enti na ama ne ma yesa enti na no de ache me na ade etoso miensa emu ne yewo awe etoso mienu onse ade awe etoso ba kono edikan no ebrewa na wohwese na niema ekọ umsesese ne pa kofi kuso ne nkran adwo de ya awo araba che edikan kosra pa kofi won nkran no wohwese mpo senka pa kofi ne be bibi na so ankwan kosi aga sembre mu bekwa kosi sen obekoso ato akoso wonim se de atwamu no nso no araba chere ekọ kramodi na mo so kwa kopa adro de be pa kofi sene be ya pa kofi beti aka ne so na akwaje adro no aso ode beko akwakoye no na ode ye no so abeye adwuma ananse ne bekosie why krado a mesoma ye krado if me obi di show for amanfo enhya ase enkran pa kofi e ofie araba kire akoho araba kire obomu ago din owremu adan obi eni ha pa kofi ofredi wo ba dan ni mu hwan a me ho hunu araba kire wuni araba kire eja majo pa kofi ya son na adan ada na jo na otaitu kwan yi araba kire yana adwadifo de anantie ne rerenti yana mo a yenuda ana woni me nya adwene pa kofi aden tra araba kire enu ntina da obehu mi a age odasuo mu no na enye se eye me ni da ho ana se ye ana ha wakakra pa kofi eye me se unyante ni a me kire no ase me nka se ba wo ba ha no ha me mmom se wonuru ha ntem no na ha kakra adan onipa na na sika de yebeto ye na yebedane agya na achemadefo ho tesen ana ufiri ukrom araba kire wam ho ye oyire na awo abaye wa bi ama wo pa kofi ani ebe na wotwe miensani na mensa kan krata wode mani naso se ne kra tenase na yeni amane na anwumre yi araba kire otenase me bedi mi nkomo na de asame a mepe baabi ada pa kofi osempa akwaba araba kire ya eja me ba no me kokra wo yire ema wode ade yi ma me se memfa emrewo oyisi apron so eda me koka kire no se enkran dokron ne nkyinam na uguso no ha no yi eno ntina jama ode kakra yi ema me se memfa emrewo no pa kofi yo me mano adware obue so ehweye adwo ha ne ho onipa ha foforo de onu aduane sen araba kire do aduane de bre pa kofi sa just phone in you enkra internet untumi mfre kra na wabisa no na watumi ayi agisa otro ne krata be drones no adi awie araba kire me se mame atieku ana ono aye mame nso ijeya no enka no shikakra ansa na wadidi pa kofi ene kanohye na bubu bi go obo ema oho emaye wo me de mame araba kire pa kofi pa na wanye bibi ama wase a ugya ebo ne kro no se wame a fa wade esi ho na okena wadi pa kofi me de aduane a wono atwa kwan tenten koma obi no emempe kra ajo kra mintumi hunu ne enti a ono aduane ma wode ba yi onimi se mempesa anuane no die kra araba kire ye nanka me se eda meba no menu bi abrewi mato akoko nini kese bi amantam wo se me de be ye aduane abrew dakro oyire aduane mpo na opui na pa kofi eye ha mo ho na nkran ha enye densa ene ekojare na menka aduane ne hye araba kire menye nware ye na ma menka no hye ema wo pa kofi na me ba no ne ho ofe araba kire me se photo pa na watwa ato ho no osewotan ne ho so efe me kra me ba betena fa akon ahwe so aware bi kire se mewo ahofesa bia pa kofi ampa hweso
hweso bi na ya ka ekyire kakra afei de sɛ wanya wopɛfoɔ wɔ akyerɛmade hɔ aba kyerɛ na akyerɛmade hɔ de mepɛfoɔ bɛn na ɛwɔ hɔ Paakofi agya mawu afia akyerɛmade kuro kakra kai mu mmeranteɛ bebree wonya wopɛfoɔ wɔ hɔ aba kyerɛ me de efiri wakyire no mempɛ obiara wɔ akyerɛmade hɔ bio wɔ Paakofi na meyɛ den adehyeɛ ne mmeranteɛ kan sei ɔmpɛ bi na me ɔkɔhwe abaa na wɔpɛ meɛ ka asɛmpa na mentie no gyae nkokɔ asa no araba kyerɛ akyekyedeɛ na ɔka sɛ obiara wɔ ne fafoɔ Paakofi me nso me deɛ apa ho mentumi nware mmienu da mpanyinfoɔ se sɛbi wɔyerenom apem a wɔtɛkyerɛma nso yɛ apem araba kyerɛ na ɔbarima te sɛ wo ukuta w'adwuma wasiesie wo dan mu kama wotumi hwɛ wo yere ɛma ɛboro soɔ ɛdeɛ bio na ɛha wɔ me araba kyerɛ ya mehwehwɛ ne sɛ nea ɔde n'ano hunu ɛbɛto me soɔ mea mehwehwɛ ɔbarima hɔ hwee me ne wɔ hɔ a memmisa wo pɛsoa mpo ɛna kampɛ sɛ mabisa wo ntoma mente sɛ wo yere a ɔte faako a biribiara agye sɛ ɔhwɛ ɔbarima anim no Paakofi na woa sɛ wo ne adwoa tie ɛna nka makɔfa wo ama woanyinsɛn anaasɛ me ne wo ada mpo a araba kyerɛ na sɛ no deɛ m'ani tua sɛ ɛba saa ɛbɛha nanso memmɔ so nkyerɛ wo nipa bibire biara da Paakofi na ɔmmɔ so yi wonim sɛ wɔka ntam egu amena mu a epue fie yɛ saa ne sɛ bonsu ɛne ne mo no mahu ha yi yɛ mpo ɛna wɔgye di sɛ bibi ne wɔ akyerɛ yi ansa na mekyerɛkyerɛ wɔ mu sɛ adwo adamfo ne wo na wonyɛ me hwee araba kyerɛ Paakofi wo deɛ ɛma ɛnonom no ɛnha wo na nea mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ ɛba sɛ me ne wo ɛyɛ biribi ma nyinsɛn pa a ɛmɛbɔ mmɔden ne adwoa adi agorɔ akyɛn kane no mpo afei ɛna makwantuo a metaa tutuo no nti obiara nhunu nea mede nyinsɛn no afiri ɛno ane sɛ mebetu abɛtena nkran ha yi Paakofi afei deɛ nea akoduru no wobetu abɛtena ha araba kyerɛ anaasɛ ɛnyɛ Paakofi ɛnyɛ bɔne sɛ nkran ha deɛ awowo kuro woba na da koro bi yɛhyia a sɛ maakye a na hwan nkyɛn na wobɛtena araba kyerɛ me kuromni bi ɛwɔ ha ɔwɔ Tema nkurɔfo de nneɛma firi Togo ɛbrɛ no ma ne tɔn ɔse ɔne me bɛyɛ adwuma ɛwɔ ha na ɛyɛ a ɔbrɛ dodo ɛna adwuma no deɛ ɛyɛ paa Paakofi afei deɛ kodware na ade asa ɔkɔhwɛ aduane no a ɛsi gya soɔ no araba kyerɛ ampa ɔsɔre kɔɛ wawie wo koraa kramu adi na madaworoma na yɛbɛyɛ biaa wobɛka aduane no bi ahwɛ Paakofi ɔkasakasa na yɛdi asɛm bɛn ɛna nso afena mposufoɔ yi asan ɛbɛha me bio aduane yi ɛbɛsi ha porɔ anaa memu aso nkɔto mu bonsu ɛbaa hɔ bonsu ago ne ameni owura mu Paakofi agyani bonsu mene no asidaa no bonsu nanane me ɔboa hyɛn baafoɔ madwo Paakofi ya ɛnyɛ ado bonsu adan ɛno nso wanya wɔwɔ bio Paakofi afra no na asan abɛbɛha me ne nso no bonsu mese afra wɔ yi a wɔyɛ wo sei ɔbɛka sɛ woyɛ mfom o Paakofi onipa a meyɛ mfom nanka me ne me yere awo yi bonsu tie deɛ ɔka na ɛma ada yi bi ni adan refree namfoɔ baasan bi ho asɛm a na ɛwɔ krataa bi ɛka yɛ no mu anaa wɔahunu sɛ na ɔbaako yɛ mfom a ɔma a wɔn mu baako kɔtoo ne yere daeɛ a ɔbaa no anhunu ɛnyɛ ɔwoma a abɔfra no nyiniiɛ koraa kyerɛ yi na ntɔkwa sii wɔn ntam ma ɛho daa hɔ Paakofi agya wotumi kae nkotofuni yei gyama wabɔ ne no bonsu dabi ɛkɔm na ɛde me Paakofi afrawa no de aduane abrɛ me ɛnam ma tɔ anka mede esi hɔ bonsu kuei afena wayi pɛw paa na woyɛ no basabasa no me deɛ tambra na yɛni na ma yɛasɛ ɛte Paakofi ɛneɛ
mede ba ma wadi ye ka ho a mprensani enso ɔde ba du mehwie gu du bonsu na sɛ ohunu saa ɛbɛha no Paa Kofi ɔnhunu da meka sɛ ɔmfa bi mma enso ɛyɛ a na wɔde aba bonsu mede ɛtambra sɛ wuni a mede medi madi kunkuma mensuro saa nnuane yi die ho koraa Paa Kofi ɛyɛ opagya si hɔ ɛma wodiɛ obi mfa adidie ne kasa na didi ɔkɔɛ bonsu owie araba baa hɔ ɛna akɔ aba meda wase a ɔkyena wobɛma me bio ɛnɛ deɛ wama yɛ di fie aduane araba kyerɛ ya agya nka ɔkyena na mɛba abɛkyia mo na owura bonsu ho yɛ bonsu yamini wɔn nyinaa ɛsereɛ araba kyerɛ meka owura nimu ɛna ma no afomo no bonsu saa na ɛyɛ medin yɛ denkyira mpanyinfoɔ so sɛ din a ɛna yɛbɔ araba kyerɛ na bonsu yere no aba tie owura nimu yere no aba bonsu mesi medin yɛ wo dɛ paa agozu akyi a waba ɛna deɛ ɔfa yefro nti yɛntaa nhunu anadwo araba kyerɛ na wo deɛ wonware bonsu megyine yɛ ɔsereɛ ɛyɛ mekɔnade asa ade akyi a mɛma wo adware ɔkyena yɛbɛhyia Paa Kofi ɔbaa hɔ megya no kwan kakra na siesie ho nada ɔkɔɛ bonsu Kofi na buroni baa woyɛ ne sɛ yɛ deɛ sɛ ha o Paa Kofi kwaku sɛ wopɛ no a ma memfa ne ma wo bonsu woka kyerɛ prako sɛ bi megya me nan w'anumu a ɔse ka me sɛ ampa Paa Kofi ɛneɛ yɛnsan kɔ na memfa no ma wo na ohia mmoa paa Paa Kofi ɛsono agorɔ mentumi nyɛ saa da mmaa ne sika na ɛsɛe ɛnamfoɔ ntɛm mefaa me basabasa yi memfa nkɔ yeinom so ha na ade asa Paa Kofi yoo adeɛ nkye bonsu medeɛ baako pɛ ɔkɔ ɛsɛ nyabrɛ na nneɛma pie hɔ a ɛwɔ ɛtenisafo mu a yɛde bɛbrɛ wo afei mobɛde hyɛ ofiri amanfo mede ase ɛsɛ wotie